obiara wɔ ne story. Sɛ yɛsɛ obiara ni book anaasɛ omie na adwene adeɛ bi obi di ayɛ na yɛwɔ nsɛm bebree a yɛbɛka no wɔ dɛm ano. Ebi betumi ayɛ awareɛ no. Ebetumi ayɛ wo maame ne wo papa. Ebetumi ayɛ wo ba. Wo ba betumi abɔ ɔba yie. Nanso bɛyɛ a wabɔ no, wo so wagyina so sɛ mebɔ ɔbɔ me ba yie paa deɛ. Ade a wayɛ me memfa nyɛ dɛ, memfa nkyɛ ne da. And then I can say so forgiveness is a gift. Praise the Lord. Hallelujah. Me papa or woman, why me school that? Not it, me mamma, money, say, could do stadia. Yani a bear when a baby a medu. Anything no nipa with me, I can say, I dear me papa, dear me papa, one way, me find a me find channel. Forgiveness is a gift. Praise the Lord. Hallelujah. We went to me, I can say, Bama, me in the tonight, Shadi or dear Dimi. And Palawa, Nina, Yamia, and one way, me find a day, me find channel. So for being a kind, was this one may Christonia, could him someone who higher. None ma menyam, no me go throw when any papa de fetch ye boom, I mean, I'm a point. More point, Nkola this is so much is a dear papa ye dear. Life, ye fine cheneta. So at me, boom, mamma, I'm away to me a apple. Never be a soft one. Not far when you are passing. I want to say forgiveness is a gift. Praise the Lord. Hallelujah. As I see a ditch, near here, near the other, the chest are in the pan. Woman became a story. Calf fan so. And then the 19 pass. You are one of the independent grana. One number to so send a sign you warm. Let me add when the Piano, who carry one year the pan. Nana power you must mercy, near I am me find me find channel. Can't find so drop a name journey. The basic net, or red rubber no well. None of the line in a boo. Nibuna in na say a castle bag in a bar, one also on Kamubi, Ade, Ubia said life in the man. Nancy and Mobile who say, I didn't pay yet, it's a 7 day, meditation. A bit to me fancy. No, we're too a good in now I say the panel life in the number and the women I say, the person may come near maybe a head tendency to me fancy. Now, you about Christo one. Near me can say, a yachadi can say, so prepare. Now you are come with a dear as much as the year media. I bear me so that we, it is some idea the year, and some of the channel. Namasumia found. Yo nyema bebre kasi ye bua onipa na bewia obu okra ma ba ko fo obi ko ne fie brebe kan wo hu so onam a okom ye den ede no da bi otwam to ye Kristo ni no so frɛ ne fie no ne ne yere to pon sɛ wie bia so otwam ne edidi a bo ma de na ba class na ye den edidi one day no mu a ne sɛ oba ina police fo gina ne da ada obi a be ko ne yere. Yem come, granted obey the war after the Debiana. So quite a man of fun to hear. A refugee. I'm an alien one or then, so good your monim some man. A quiet and to quanto man. Nancy Ness offer what the channel and answer on function. Eh, when you remember a person because I had Siapa Kristo mwa, eyo nyankopon kwa na maya modene. Sɛ Kristo ni yɛn bɔ ne kyɛ no. Saa no se yɛn so yɛn fa nyɛ den. Yɛn fa nkyɛ yɛn nua. If see adwen ho a, ekosi sɛ forgive. Forgiveness always is a gift. Nansa na betumi akyɛ nipa bi sɛ yɛn adeɛ no, ebehia la. Praise the Lord. Hallelujah. Ɛno nti yɛba Bible mu a eyo nyankopon asɛm a was it said that Jesus Christ demonstrating the love the children was as so Sani has demonstrating. So okay, Matthew 6 verse 14, 15 now. Amen. Amen. Matthew Sampalite is Yakin, 9.
ekusi edu enu. Kasa bachawa. Wasina samudi enipa anfonso efiri wo a. Na samudi enipa anfonso efiri wo a. Monso eja anso ade modie ebe. Ono so de modie be ye den ebe firi. Na samu afa enipa anfonso efiri wo a. Na samu afa onipa anfonso efiri na. Wo eja anso enfa monso monfonso efiri mo. Amen. Saboni antini bi bobo so yetimi de che. Eye onyankopon na. Praise the Lord. Hallelujah. What's your fan chow? What's the sea I do 24 hours and fire to say? Nemo Mian Kai or die, yes, Christo, you done any. Our Calvaries. Nenipa Elbono, no Timoja. One of our done any if your eyes a war for no country say Jaffa free one. Omo crown a chadia a song. Now we need near me. What's the sign of me? The Achamono Musumunia, freedom, Christ has set us free. And I'm Christ also. Send up Jesus Christ also, because I wait to me find the and it is our bomb pie. I catch Ronya who say, Rally from a body champion. Or no such as a Faunia, the bonfire day, fashion. Mabobo niema hiyo aka woni pampo ensese ni pano enye se o ma ne ben wora na so se prepare package of a gift package odo ye den ewo na fa che se ni pano na medical ka se wo che obi ade a forgiveness na won so wa cha won ade kwa ba se no wa cha won ade obi di boni edi wo no minu ame no kasa se na pa no wudimi en na wo se Debi abe hunanim bia wo so ye wo hye. Debi abe hunanim bia wo kai ade ode ye den wode ye. Enu tie be ya de so akese ye so ma wo kra wuntimi nya den en na wo. Enu ti so prepare package e la efi wa kuma mu na wi yi sa o ha wo ni nyina efi wa kuma mu wa che ni pa na de na so wa che wo ma de. Praise the Lord. Hallelujah. Enu ti onya ko ko se no ye ma ye no. Yan so ye fa nya den ye che ye fa che. Jesus Christ can the parable of forgiving servant. Look at Matthew 18:23 to 35. Which means not to Okofia no. Matthew 18:23 to 35. Also, Rabbi no di obika. Nemra opem so no. Ura ne ka kire nse ka no fa. Nako. Opia bontin pe. E na otuko hu obi oye den ode ne ka. Ose na brante mi mane. Kwa maji misike bia maye maji. Oyire na mankrofo di anase se na nya brante ana sesi obi de ne kaye ne achele. Ana hundi mirika kakiro ora ne se be ade esi wa kwantema. Ko fia timeka. Onipa ade ne ka eche no. Ko hese no waje kiro obi wo. Na ahumeti se enka 35. Verse 35, 18:35. Matthew said, but it's a year you might have a son was a star, and I said, Biara, and Fina, I'm finding me on full so and Finwa, Monsieur a Johnson, a bay on. Amen. What's this? Okay, I miss the Matthew chapter 18, verse 35. So my heavenly Father also will do you if each of you from his heart does not forgive his brother his trespasses. Amen. Say so. Ya fe ni abani anje na osro ya na so fanya. Kon fanya. Atam se ye maisha adsena bone ne kase ye den ete. Ene se ne ye dwen ho. Ne nipa bi ebi odi ade bi po ho. Nipa bi ji usika no se no. Wonipa bi di ade bi di wo oba se wo fie nyinara ebi wo operate bi kunkun wo fie ne wo ma nyinara wa ma ba ko so kan story ne ba one ne boyfriend jo be ware da bi on be fie o ma ne ji wo ma ni biara na so one day omukọ abonten ne baba na ama omukọ we mo no na brante no na eku na koto
onipa ba fie ji wani yenim so afa en baba da achi ba ware no nanso wakoku ne baba no e wa kwante. In fact asem ne be ye den mama man is a man of God. When you go asem aka kire se en fache. Forgiveness is a gift. E ya cheke ke se if you akuma ne ye de che. Eti wanda ko court no hu boy no timi enyina. No timi tra na konwa so. Nanso Nyankopɔn konkron ma na ho. Praise the Lord. Hallelujah. Am timi ben boy na some ka kire ne say I forgive you. Praise the Lord. Hallelujah. When you are this one be brave no one so. Say wow papa. Ka kire abrante ni a wo ye mabusua no medini nyina ya dai mede achawo ko fi okwada asundwe mu anyesi ne mo papa nso no timi gina amode nso kae if you say Christo say no ye ma ye yenso ye nyema ye nua say no ye ma ye yesu ye nyina so ne ye nyema ye nua ne mo so afa acha brante na ekete bia no dampaso a ontimi na obeda no ho abrante die ade amenya na me ade a waye mabusua woda ban mu ni na so ye den na wo so te na mo me ka forgiveness sa wo che ni pana de no mo so sa na so waye den wa cha o ma de. Praise the Lord. Hallelujah. The gift of forgiveness ade eye dene na so Christopher kwa na bitimi was say wo bom paye na wo kai say obi aye wade na ye ya fache no ansa na meja no so de aye den ono so de aye den de acha oni ma transa abobra ikodu baby o de makosi aduan po amedi promises ni bra ye brain na ni nyina anya den ambose pe na emmo no nipa no ti wa de bi obekwa so besi ni nyina no is motivated by love. Praise the Lord. Hallelujah. Ejina wadoso se ni oda ye wo Kristo mu a yentimi nye den enye enu ti no kan Colossians 3:12-14. Colossians 3:12-14. Amen. Aye police for anumanite ye nyensa enu edu enu bekosi edu nine. Atitia so se wo sia Kristo abrabo. Ese na Kristo ye no sa na Yesu. What enti? Enam se moye enipa a Onyankopon ayi mo. Mo de moye enipa a Onyankopon ahye da to na nsa yi mo. Awotefo ene adofo. Awotefo ne adofo. Wosi awotefo ne adofo yi. Mo hye enti mobro. Mo nye ehumobro. Ayemiye ahobrasia yes ojo abojuchare na se obi enya asembia yes munhunu emema mo fancha no na monfa enchiche mo yes sade ewurade ede achemo no yes sade mo so munyo enso enu no wosi na weenu nyina so ena monhye odo a ene peye huma no emu. Amen. Amen. When it's all kasa kusia, tell me about kasa kusia no. Was it send a Christo yama yinti? Praise the Lord. Hallelujah. Send a Christo yama yinti. Yes, we am fancy. Send a Christo yama yinti. Send it baby come story. More no more come story in Marano. Not one neighbor or our story. Send him up one name, quite a fast. Because Samra Nathan go in David. All kinds of things in David, who has some more kinds of boy, yes, I did. As I see you, Kuno. As I see it, is what's here. Praise the Lord. Hallelujah. Who would not be brave? But they catch them. No, Yenny, no grandpa, and no, who's getting your home. I know Coco fine any need you about. I know the beton one man the whole. Ah, I didn't think what they said. No, in the bits you all cancer as a way. Prophet Niven didn't say,
wade bi wo ha ye tremode na wodwe hu kosi kura na na ya obi obebe obi aka wo ka wasem tere na utumu sai ne pa we de esi epuno sai ne pa we de esi e ni se eya nsam a eya de sai ne esi obi aka ne life story ene sai ne obi de de na ene mpese ye freedom ha wo mra ye tie sa message ye bewie no nyankopon ahoden abaye mu na de a ye ntimi fanche onyankopon ahokwa ye den aboa ya ma ya ahoden ne etimi ye de ache ne yi ni na afiri tribu Yes, praise the Lord. Hallelujah. Say, Yankupa, your family intimate and find and so. Never so to ye hinted you have a brave. And I'm more yet to a Christo mono. So be not the end as you say, a 2 year hinted you have a brave when you Christos. No Yankupa and no coffee say, tell me or repeating Yamama, Musmunya Mamma. Said I may be free. Nancy ever package a year or dog council, the intermediate aquachenia. Am I ever young poor? I was as you have. Say, your kind, 2 Peter verse 2:19. I will can't buy, I see all of this or can be do. 2 Peter 2:19. I answer my yes, it's here a yet in my yet was it was someone at the home able? Yes. Now, one idea where Ombro and Pua. No, can't and some be the train on the basis. If he said, Nya Eddie Obiso and Kunino, and no Enna a yellow Aqua. Bibia, I do soon Kunimano. Obaya Aqua and the Massa. Bayampa. Ubetimi atnasi adwia sade asumesi dia yemi wo lifetime nyina na wo dwen ho wo didi kra na wo dwen ho wo badwen ho na wo subuso ote na wo su after the ade na abaye wa freedom Christ has set us free. Praise the Lord. Hallelujah. Wasi mo be ho no kra no na no kra na be mo manya mo fa we ye ka no kra ne say si ye hu no kra na be kire say yam fanche se ye di chewi a ho ne be wo se afa de ma ye den manya me fa se bra asaba to mi am wo kan wa asaba emu eden de nanam Kristo ti na me mi mo. Praise the Lord. Hallelujah. Me di ache na me di ache forever. Eden every say obi ya wade na agusu adwen mu a what turning to be a gossiper. Gossiper. You can't be a gossiper. When I'm in an hour, Pro hello, Aden. Oh, we are the Ashmes. Say. Not for Frafro. In the public brevity was. Nancy, where we are then, every moment. Was an Amelia, remember, and this which I report. Now, if I am more if you ever. If you are suffering, praise the Lord. One on don't go on your name. Now, come and I didn't have a free war me. Nothing to say, near anybody I am no, Miss Makumamu. Namini Makuma winning any a child, yes. Namifako Jenny Pants, as near I am no. The actual Namina Minkai. Praise the Lord. Hallelujah. I am more free by your because I had your body perform I had with God all things are all possible. Praise the Lord. Say Christ over with the possible see a bit me edgina. A bit me edgina. I was signing many now. Also a lower way, so I can't pour letter to come Corinthians a year. 1 Corinthians 13, 4 and 5 for that. What's your dog on keep records? So, one name of boy in the name here, what was it? Or can't I the name? Patrick, First Corinthians 13, verse 4 to 5. I go to form my candidate and 9 anything. Was it or about Charlie? Yes, Nebojo. Niyam Oyamoya,
kyerɛ Ɛnyɛ ahokyere. ɛmma ne ho so. Ɛmoma ne ho so. Ɛnyɛ ne ho adeɛ a ɛmfata. Yes. Ɛnhwɛ nea ɛyɛ ɔno nko ara ne deɛ. Yes. Ne bo nso ɛnha no. Ɛmfa bɔne nso ɛnhyɛ ne yam. Ɔmfa bɔne ɛnhyɛ ne yam. Amen. Amen. Wɔmfa bɔne nyɛ dɛn ɛnhyɛ ne yam. Self-control ɛne ɔdɔ ɔmfa bɔne nyɛ dɛn ɛnhyɛ ne. Ɔnkipu records. Sɛ yɛba yɛn fie mpo a, ebu abɔne a okun anaa yere yɛ wɔ no. Ɛnyɛ adeɛ kɛseɛ bi a na bobɔ so yɛ kɛseɛ. Sɛ me bobɔ mo te sɛ ebu a yɛde ɛsɛ ne bu no so. Obu a yɛde kaa ne faa no so. Nanso ntɔkwa kakra bi ebepie fie no. Obu sɛ bɛrima na ɔbaa na afei na obeyi records. Nkan bi wuyɛ mi sei. Nkan bi wuyɛ mi sei. Ɛda wo wuyɛ sei. Ɛda wo wuyɛ sei. Still I'm fine. Praise the Lord. Hallelujah. That's one fine nipa. Oh fine enche and then prepare package. Say you open an eye with you free them catch and say, "Now I am biara." Me nya day me kai bi. Na fire day facha. And no nyanko kwasa bi day. E gina so ene e kasa. Na me he Joseph. Joseph asem so na no ye day. Ne nua no wa so da ye o ka kire o se ma so da ye no e be ye problem se ma so da ye na nua mo nyina mo ye da ye mo koto mi Joseph. Joseph no is different. If he said no me and they say nia o me e so mo nua kuma we watimi aso da ye say ye penifo ye be koto no ode a kwan bi e be yi na free ho na ye say yi na free ho. One day no aso mu so ba, no so da ye na eba. O so da ye na ye na eba. Ebisi ye nkono, ebisi ye nkono, ebisi ye ni say, wa wunu ya. Ebisi ye ni say, we na so da, we na busuya mu, ye kasa o ma ye nka bi no. We no aye se kwa tu pan a wa ye na wa ba. We na besa kire say, kwan bi e be ni bi ye say ye na ye. Me nu ya otie mi. Obi timi gi obi dwetire no de adwane so bia ya osa esika ye kese pa na Kristo si enfanya den enfanya. Praise the Lord. Hallelujah. If you grab 10 years ago, 20 years ago, you gusu di mu komo, you gusu ka mu asem, you gusu di mu abobo, you gusu di mu ya, you hu ni pa na de bia na you gusu ye den edwen and a prepare package. Praise the Lord. Hallelujah. Father, ni esombo na hihye na fa koma ni pa no. Na ka kire se me di na ye bi biara me di aye den ya chawo. Amen. Na so chawo ho ade. So chawo ho ade a uso betimi aye den. Ada. Eno ti Joseph de ani kodu ye no. Na ba ni se nkunu o moto ne kure no num so adwadifo e ba de emfa brantie ma na fa ye nye nsanya de free no. Se o makwa kokunu so beton so be anything on fa na nya den enko na bro di Joseph koy ye mu stories be baby okom wa ye a wo ye o be prime minister na da wo hu ni nua in fact osumiensa wo hu sa na onye no wo hu kwan yo be ni hu adidi aye den ya kire wo me nua tie me ye woni e ba bu wo aye easy so bit me di a kire and it is medical cancer with God. All things are possible. Amen. You may hear my dear, if you ever did young ponche. So bit me a gina and naso. Yes, you bet me this sound bonny in I had a check. What to be questioned them who are swan or papa and no abandoned. And then, and you are many more. Namia Bonibia. We papa some fed me a day and Bramokeke. And then Bonina Maya and Diana Messoye. Ayampa Diana Messoye no se mo ko to ja me ne mo so me so sana Diana ko sa na chere eno tin no so Diana ba ne ye de ye ko na kan Genesis 45 verse 1 to 5. Amen. Amen. Genesis anase Moses enuma edika ne ti aye aduanan enu ba ko edikusi enu no was na fe na Joseph entumi enhye ne ho ontimi enhye ne ho so ewo wo mo a wo mo egyina ne ho no enyina ani yes enipa egyina ne ho
hyɛ ne ho so. Ɔsi na ɔteɛ mu sɛ momma nnipa nyinaa mfiri me ho mfiri. Momfiri mo ho na monkɔ na mentumi. Na Joseph eyi ne ho adi akyerɛ ne nuanom no. Yes. Na nnipa biara egyina ne nkyɛn. Yes. Na ɔmaa n'ani so esuiɛ. Yes. Na Misraimfoɔ no ne Farao efiefoɔ ɛte. Obiara te sɛ aberanteɛ ne yɛ ne wusu. Na Joseph ɛka ɛkyerɛ ne nuanom sɛ mene Joseph. Mia ne Joseph no ɛka nsɛm bebree. Na m'agya no ɔda so ɛte ase. Yes. Na ne nuanom ɛntumi ɛmmua no. Na mmom wɔn ho adwiri wɔn ɛwɔ n'anim. Fɔɔ no na Joseph ɛka ɛkyerɛ ne nuanom sɛ montwe mpini me. Yes. Na wɔn atwi apini no. Na ɔse mede mo nua Joseph a motɔn no ɛba Misraim no 5 no. Na afei mamoma no ɛnyɛ mo ya. Yes. Nanso mo bo nso emfu mo ho sɛ motɔn me ɛba ɛfiri sɛ nkwagyeɛ enti ɛna ɛkɔn ɛsoma me ɛdii mo anim. Amen. Ɛmra Joseph mu ne nua no ontimi nyina ne nan so. Ɛno nti na mka sɛ asase so a yɛwɔ nneɛma bebree nipa de ayɛ. Sɛ yɛka sɛ yɛka a yɛntimi nsom Onyankopɔn. Na Joseph ontimi nyina ne nan so no osuyɛ ɛma Misraim ne Farao no nyina te sɛ na aberanteɛ Joseph den na ɛyɛ no. Satan no asu bɛyɛ mmienu. Weka wa mmiɛnsa. Ɔhyɛ dɛ so yi. Wontimi nyina ne nan so. Adan wɔdwe nneɛma a wɔsusu fa. Kan yɛ ɔmyɛ sɛ ɔmpu no ɔmo ka nyinaa wɔgyina hɔ. Yɛmpu no yɛntɔ no yɛnto no nkoramram yɛnto ne fa agyata bɛba bɛwe no gyina hɔ na ɔdwe sɛ mo nua kumaa ne me. Yɛwɔ mpanimfoɔ a mo gyina hɔ. Enti abɔ biara tiri mu mpo sɛ Joseph yɛnyaa ne yɛpɛ sɛ yɛyɛ no. Afei na ɛbaa sɛ yɛntɔn no yɛtɔn no yɛkɔkum mi a na meyɛ ne dɛ. Nanso ɛmmerɛ ɔkaa sɛ mene Joseph no ɔsan de ne nsa yɛ dɛn ɛsɔ ne nuane. Sɛ na ɛsii nyinaa no ɛyɛ Nyankopɔn. Praise the Lord. Ɛnneɛma bi wɔ hɔ a ɛsi wɔ w'akwan mu no. Onipa ne nim sɛ ɔde di wo nahaw na mmom bɔɔ na ɔyɛ no. Nanso ma ho kwan sɛ Nyankopɔn ma wɔ ahoɔden na ntumi fa nkyɛ wɔ no. Onyankopɔn na ɔnkronkron yɛ na ɛba mu a ɛbɛyɛ ɛfasodeɛ deɛ. Amen. Praise the Lord. Ɛno nti nneɛma ne mu ka sɛ ne yɛsi yɛn akwan mu no Christianity nneɛma bebree di yɛnya. Ɛno na ɛna megu so last week mebɔɔ so ɛne this week megu so a mebobɔ so. Yɛpɛ sɛ yɛhu Onyankopɔn ahemman mu. Yɛpɛ sɛ yɛde ne to nsa didi a na Kristo to ne nsa frɛ yɛ ne yɛkɔ n'ahemman mu a wase mo fa nkyɛ sɛ na mesomede yɛ praise the Lord. Hallelujah. So Nyankopɔn na aka deɛ a yɛnim sɛ ɔbɛma yɛn ho ɛne ahoɔden. Joseph nya ahoɔden a wɔne ne nuanom yɛ dɛn so na aka verse 14 and 15 na ɛhɔ a 45 14 and 15 na ɛyɛ Genesis a Mose mu bɛdi kan kyɛ aduanan enum ne mu edu ɛnan ɛne edu enum no. Ɛna ɔsɔɔ ne nua Benjamin ɛkɔn ɛna osuiɛ. Yes. Na Benjamin nso esu. Ɔno nso so yi ɛwɔ ne kɔn ho. Na ɔfefee ne nua no nyinaa ano. Yes. Na osu ɛwɔ wɔn so. Na ɛno akyi no ne nua no ɛne no ɛkasaeɛ. Amen. Wɔn fiti aseɛ sɛ afei deɛ wɔn fefi wɔn ho ano mmerɛ wɔn yɛ ne nyinaa na wɔn nyinaa yɛ dɛn esu. Ebi ankɛkɔbaa mi a nua no wɔn hyɛ omi na ɛnam nsa ka wɔn. Misraimfoɔ mu prison no mu mie. Obiara wɔn na baatan. Na sɛ nyame nipa akasa yɛhu sɛ na Nyankopɔn nipa yɛ na yɛ kasa. Wɔsɔpraise ne nua no. Yɛwɔku hɔ a wɔadu bɔne adu bɔne. Na da a wɔbɛhu sɛ ɔde akyɛ no na ɔbɛhwɛ omienu. Ɛfiri sɛ ɔno no ɛsiane sɛ ɔno no ho nti onim sɛ adeɛ a ɔde di wɔ no a yɛde di no anyɛ ne dɛ no ɔno abɛhu sɛ adeɛ a ɔde di asomasi deɛ ɛnyɛ sɛ nkɔtwe bɛn koraa nanso wode woabie wo nsɛm 24 hours aprepare wakyɛ the package ɛyɛ love na ade akɔma nipa no sɛ forgive
and forget. Praise the Lord. Hallelujah. And a bit of this as Master, my yes, okay. It how many times? And I say, any people did me, Miss me find it, me find channel. Praise the Lord. Let me say, uncountable. Yes, we tell was some mathematics on corner, calculating mathematics. Nipa could be at me, yes, I didn't know I didn't know I go calculating in your man for all. I didn't buy the same one, and you probably may have one more than 700. Any possible. And not to know the air, the baby obey, your final and your function. Meanwhile, tell me, your person who are young coupon. Young your person who are young coupon. Tina Christo now, some pass catch away. As I see it, this one. Let them prepare near maybe near the coaching. As soon as he first not to whom you on German and St. George, bra. I dare I have been never bear Christo. When you look Mamma Kuma, a Yapuma, okay, secret disease. No, so I'm a Mamma Kuma, Nakuma by Yamre. Sakuma, I don't know, boy. I'm a met me the a day one in I had actual. Now, so I train Embra. Joseph Nian Musi at the actual brand, that's the Lomon in the Sabo who are Chanachadia one in it. Obefe if you was a Diampa, as soon as even on the touch at the Becher. I am password the identity or the actual. Now, maybe I said yes, now me no to me myself at another. One who said Jacob, well, no, I feel no Muslim. I'm so kind Genesis 51. And we have no committee. Said Joseph, I do a papa to go tea. I'm not decided yet, and chair. Into Mumian committee. Nine years, Nippy. Said Joseph, into Besata. Or the Achamo. Was it somebody Achamo and I'm the Achamo? Praise the Lord. Any part of me, Mr. Asmas, the idea of the Achami. Or person for me is to be sent primary, Messubia. There be, as I see here, not Christo, dear my Yadima, Yadima. And no tea, Yabompire. I saw the mess. Mamma, my aunt saying, Safachi, and here was saying, and fast will be an end. We can Matthew 5:44, going 44. Amen. Amen. Matthew and Panitia, Matthew chapter 5, verse 44. Or say, na media, Mr. Mose, Muno Matamfo, Musha Woma, Pepano, Will be your time, yes, Munya Woma, Etam, yes, not Homo Empire, Emma Woma, Ehamo, now Etam. 45. You're the offense, one can be needy. Matthew chapter 5, verse 45. I read. 44. But I say to you, love your enemies. Yes. Bless those who curse you. Yes. Do good to those who hate you. And pray for those who spitefully use you and persecute you. Amen. Okay, 45. What they will be able to say, 45 or say, now. Moya moja or astrono emma. Yes. If you say, oh, my, we are a piano in Papone and in Papaso. Now, what told you so good woman, at training woman, entrance of the soul. Amen. Amen. And you know, young pass all them and fast advantage, he said, oh, my time, Mama and Passel. That's actually one man actually. One thing, you might be brave. I saw the young confie, even though see a bomb by it. Now, I see a class of fatcher, send a wood with the chair. Then we could cast it, Yakosel. No more saw the chair. Papa near by a bit, or repeating in Lacan Romance to 14 to 18. Everyone for everyone,
edu 14 to 18. Edu 9 ekosi edu awotwe. Romans chapter 12 verse 14 to 18. Wasi munshira wo mo tamu. Yes. Munshira na mamo nome. Mone enifo enye. Na mone asufo nso ensu. Wasi munyina enya adwere baako. Wasi mamo nwendwene enema akese ho. Nemo moma ahobrasiye emfamo. Wasi mamo mu enyansafo. Wasi mo mfa bone nso etua obi abone ka. Ena mamo nanso enwene enoma efe ewo edipa nyina ani. Wasi se ebetumi a mo fam ye mo ni edipa nyina entina ewo asomdue mu. Amen. And 21 ɔse ɛma bɔne eni wosu enim. yes. Nemu fa papa edi bɔne su enim. Amen. Ɛno ti no si ɛkyade a yeyi yɛm ɛwɔ nipa a ɛmpɛ yeyi no yeyi yɛm ɛde bɔne nyinaa yɛ dɛn ɛkyɛw na yɛnkae ebiem. Ɛno ti na Hebrews so kan Hebrews 12 verse 14 a ɔse sɛ betimi a Amen. Amen. Ɛyɛ Hebrifoɔ anoma no eti ɛyɛ edu mmienu. Ɔda 12:14. Eti ɛyɛ edu mmienu enimu a ɛyɛ edu ɛnan no. Ɔse muni enipa nyinaa ɛntɛm asomdue. Yes. Ɛne ahote a obi ɛkɔte a ohun Awurade no akyi. Amen. Amen. Ɔse follow peace with all men. Muni nipa nyinaa ɛntena asomdue and holiness, without which no man shall see the Lord. Momoma yɛ ne nipa nyinara. Nipa nyinara yɛ wɔn a yɛ bɔne nyinaa yɛ dɛn ɛka ho. Sɛ yɛntumi ne wɔn a ntena yɛnhu Onyankopɔn. Nyankopɔn adom no nkyerɛ so. Amen. Amen.